Adaworoma ɔbɛyɛ sɛm. Mepaakyɛw, awia deɛ nyɛ bɔne. Mepaakyɛw, madamfo ne nnipa asomasi a yɛfrɛ no Auntie Glace a wɔyɛ midwife wɔ Soame. Sɛbi nkɔmmɔ bi a me ne ne kɔdiiɛ ne baabi a nsɛm bi nam no, medwene ho a mente aseɛ. Ɛdeɛn Eti ama m'ani abere paa na mede sɛbi mede abɛdan mo sɛ Yo. mesrɛ mommoa me. Mate. Sɛ wiase saa na wiase teɛ deɛ ne menim. Ɛdeɛ nkɔmmɔ a wadaworo? Mepaakyɛw, deɛ teɛ ne sɛ madamfo no ɛyɛ a na metaa kɔ ne hɔ koraa hospital ɛma ne kyerɛkyerɛ me akwan na nsɛm bi ha me. Ɛdeɛ nsɛm asɛ wo nsɛm no secret no dɔɔso. Deɛ nsɛm na ne haw? Metuu kwan na meyare. Wokɔɔ he? Ɛna metuu kwan kɔɔ Takyiman sɛ mekɔhwɛ me ho yale aba nti na Bɔnmɛn. Ae, na mewɔ ba ketewa bi mehwɛ yaleɛ no ne situation na mentumi mfa akwaraa no ɛnkɔ. Me so menim sɛ madamfo no mafa. Yadeɛ no ɛyɛ pi mu anaa ɛtwɛre? Daabi. Yadeɛ Ɛyɛ me ti. Na wate ate afa so. Ɛɛ, dam yale mmom de Nyame anim ne mewɔ bi. Aw, Nti kafra. wadaroma ɛnyɛ yale anka Oh. me nyinaa ama. Ah, na kyerɛ sɛ wo a wogye di sɛ woti ne bom na wobɔ dam a ɔyɛ a wohu. Wohu. Ei. Wohu na wonni control. Ɛma wo a wabrabra. Aha, ayɛ sɛ control ni hɔ. Na wane Ade sɛ ne wate hyɛ- asi so. Aha, nti sɛ nkee sɛ wobɛworɔ wo ho o, wobɛyɛ de o, wonhu. Neɛ woyɛ no wontumi ncontrol wo ho. Saa control na ebi nim na sɛ fa sɛ ɛyi deɛ wohu deɛ wobɛyɛ biara wohu baa wonni mu control. A wode gya yeɛ. Saa wonim sɛ wo deɛ wonim sɛ deɛ woyɛ no koraa no ɛyɛ. Bɛrima ne wo daa no nso ɛda mu no mu yɛ a wonhu anaa wofii Okay. mu. Saa deɛ wonhu. No a ne sɛ wɔde Ah, hwɛ na me koraa mɔti akora di me tum. Ɔda motia, ɔda motia. Enti no deɛ mehu baa sɛ fa. Ayɛ kom, mayɛ kom wɔ mabrabɔ yi mu o. Piaw. Mayɛ kom. Piaw. Mayɛ kom. Ɛneɛ deɛ sɛ mɛyɛ adwuma ni o, sɛ mɛyɛ adwuma ni o, magye m'ani so o. Ye mɔte akɔ akue, mɔte akɔ akue, Kwaku Sydney, mɔte akɔ aku Sydney. Ɛyɛ mi sɛ Sydney a, Sydney a, Sydney mɔte yɛ fɛ no Kwaku Sydney no a wɔn ani kɔdi maame no. Piaw. Wɔn ani kɔdi maame no. Kɔkɔɔ. Kwaku Sydney abrampa abrampa gyadede no a woyɛ no na Kwaku Sydney ɔne maame no akɔda, ɔne maame no akɔda. Maame mɔte atumi fa ɔto. Me tum. Ah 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 ah, mɔte adeɛ ahi bi adeɛ ne to kɔɔ no anaa adeɛ ne to Daabi. tuntum. Ntiantiantiantiafo na wɔn a wɔn to kɔɔ no saa adeɛ no yee yee wɔhene nie wɔde wɔde wɔahyia o, deɛ wopɛ no wɔanya yi o, yee agyeta o, yee Blessed Foster wagye w'ani so. Ɔda. Hey! Oh, abi sɛdeɛ holiday ɛbɛbɛ adwuma ne aba yi o, sɛdeɛ ɛbɛbɛ adwuma ne aba yi o, wofo osuo aka wo o, wofo osuo aka wo o, aka wo, aka wo, aka wo, aka wo, aka wo. Yee abigye abigye ne abrampa nea mopɛ no moanya yi o, nea mopɛ no moanya yi. Maame motia no woyɛ de hu sɛ wɔfa wo to? A sɛ mehu sɛ woda a ne waba ne wɔne wabɛda. Na wafa bɛrima kan da? Ae. Na ɔne moti ato pa no deɛ he na emu ɔden? Daa ɔmo no ɔmo yɛ ntiantia nso ɔmo kɔ tetententen. Kama. Yee yee, maame yadeɛ ne nkɔɔ yi o anaa ɛkɔ? Sɛsɛ deɛ yɛ m'ani da hɔ nti sɛ first. First no na still a mmoa no ne wo bɛda? Oh, sɛsɛ deɛ ɔmo mma sɛsɛ deɛ ɛbɛyɛ me ana ayɛ me dɛ mayɛ. Ne na first na wo nti sei momfa pictures ne bi. Na me ho menhwɛ. fɛ no. Aw. Yɛfrɛ me ahwedeɛ abena. Ɔdɔ nkosi kɔ aw woni akɔdaa wo ba ne Me ni? ba ne nso ni. Yɛfrɛ ne sɛn? Yɛfrɛ no Adepa. Na wo se yadeɛ ne baayɛ no ei, ahwedeɛ abena wo ni? Mea saa ta no ayi akora ne papa yɛ me ayeforo no. Na woayɛ wo nsa ho nyinaa tattoo? Tattoo ne koraa deɛ na ɛyɛ me fɛ na meyɛɛyɛ. Wowɔ mfie sɛn? Mewɔ 46. Nu nsa. Manyini. Na seesei no wowɔ kunu? Daabi, menni kunu. Yadeɛ no baayɛ no bɛrima no agyaa wo? Ah. Wonyi bɛrima no firi so na woyɛ pakyɛw ɔnyɛ ne yɛne no yɛ show pakyɛw munyi bɛrima no firi so. Enti wo se yareɛ no baeɛ na wode wo ba no kɔmaa midwife no? Ae, m'adamfo no no, So ɔnyɛ a ne dɛn? ɔbɛn me. Ɛna me so ɔnhwɛ ne ma me na mekɔ akɔpɛ baabi ahwɛ me ho yale aba. Ɛwɔ Takyiman aba. Ɛwɔ Takyiman aba. Eti mekɔɔɛ no, ɛwɔ mu ara afei na maba. Eti mebaeɛ na mekɔɔ hɔ nom. Ɛna mekɔka kyerɛ no sɛ me ba no, ɔmfa no ma me. Nti asɛm a ɔbɛka ne sɛ akwadaa no, ɔno koraa ɔgyee no, ɔsan de no kɔmaa obi. Nti nipa no a ɔde no maa no no, Nipa no anya accident wɔ Nkran mu hɔ nom. Accident kɛseɛ na akwadaa no ka ho na maame no nso ka ho nti. Nti ɔba ɔmo awu. Nti me soso biribi pe me bo sɛ akwadaa no wɔnwui. Na wo maame wɔ yi? Mepaakyɛw me maame wɔ hɔ. W'abusuafoɔ wɔ hɔ? Me maame wɔ hɔ, ɛyɛ me papa yere na ɛtetee me. Wowɔ nuanom? Ah, mepaakyɛw ae. Wode akwadaa no kɔma maame no, w'abusuafoɔ yɛ aware? Mepaakyɛw daabi, obiara koraa anhu. Na mmerɛ a wokɔɔ Tɛkyima akɔhwɛ wo ho yadeɛ no, wo ne hwan na ɛkɔɔe? Me ara na mekɔɔeɛ, me nko ara. Ɛna w'abusuafoɔ no nso obiara ammɛhwehwɛ wo? Na abusua wɔn fa ho aho, sista. Wobɛwu o, wobɛyɛ wei ne wo wiase wo maame wu wei nko ara ne wo ba? asa. Me aha me mma wɔ hɔ. Me mma dɔɔso. Wonnye nni sɛ ebia w'adamfo yi ɔhwɛ w'apɔwmuden no a nneɛma nkɔ yie na ɔpɛ sɛ ɔhwɛ akwadaa no ma wo no, ɛnyɛ sɛ ebia Oh. ɔrefa akwadaa no? Me deɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ akwadaa no ma me a, me ankasa menni ho ahoɔden. Mɛtumi dɛ ba asɛm no a wɔkae no ɛtwetwere m'aso kakra. Eti Sɛ wɔma me ɔma wu hu no. akɔ ahaa wɔma me hu akwadaa no adanseɛ mmra mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ewiase deɛ biribiara tumi si. Saa. So wɔ ho. Nti saa na nti na ɛmaa m'ani abere a mede abɛdan mo nti madaworoma mommoa Soame me. fan na ɛyɛ maame no te. Okay wɔno wɔwɔ ɛyi Soame aseɛ hɔ. Wokɔ Casablanca? Casablanca hɔnom. Ɔyɛ midwife hɔ. Yɛfrɛ no Auntie Grace. Ɔda so yɛ adwuma no. Maame no. Ɔda so yɛ midwife adwuma. Ah, ɔda so yɛ. Maa Grace, wei deɛ ɛne nsa wo o. Yɛn kasa deɛ maame kan yɛ nokorɛ. Kwan bi so no woboa sɛ bi ɔbaa n'adwuma ayɛ ne krankran deɛ wode akorakora ma no wanhwɛ ɔde ne ti akɔbɔ dua mu akɔku no. Nti wɔso waba yi deɛ ɔpɛ sɛ ɔhunu ara ne sɛ ne ba no wɔ hɔ na adanseɛ mmerɛ mu. Na yɛkɔ nkran na koraa akɔnya accident akɔwuo deɛ ɛtwetwe aso IBJ mo mpɛ mo mfrɛ ne ma na yɛnni dwa mmra sɛsi a dabɛn na afiri takyi ma baeɛ no mebaeɛ lɛm sɛ last 2 weeks ni mebaeɛ wokɔ wokɔdii sɛ yi mekɔɛ na memma wanya bɛyɛ afe maburu mfie ayi because naano mekɔɔ hɔ no maame ne maame ne kyɛkeeɛ no wɔse bɛyɛ 10 years baayɛ nnuru 10 years bɛyɛ 6 years ni ah ɛnɛ sɛ akora no wanyini na akɔ a na wofrɛ me mu obi a sɛ bi me deɛ ani ne nna hɔ ne adwene ne mu nna hɔ na adɛn na wode wo ba akɔgya na w'ani so tetee woɔ no adɛn na womfrɛ w'abusuafoɔ ma ɔmo nkɔhwehwɛ akɔdaa no abigye maame ne ɛsɛ deɛ a moma yɛhunu deɛ ɛkɔ so yi a ane Casablanca deɛ sɛ kwa bi ani ɛnwa ɔkyena ka yɛbɛsan atena so ne yɛn nyinaa yɛakɔ fie hɔ kɔso woanya asɛm a yɛbɛgye ato hɔ koraa bɛ abɛsensen no akora no wɔ hɔ ama yɛhu bi akora no wɔ hɔ na biribi nti na wɔkɔ accident na wɔn akɔwu deɛ ɛne ɔde ne funu sɛ wɔde efunu picture bɛkyerɛ yɛ wɔwu yɛ no kɔbɔ abaa no abusuafo amaneɛ sɛ mo de hyɛ no ɔde akwadaa abɛgya me wɔne obi kɔ nkra wakɔnya accident biribi sɛ asi maame no yɛfrɛ ne sɛn mpo Auntie Grace. Auntie Grace a woyɛ midwife yɛpaakyɛ wɔbaa Grace wɔ gre maame asɛm a wɔka nkasa yɛ nokorɛ yɛpɛ wo nkyerɛmu wɔkyena asɛm wei yɛnso yɛnyɛ ne sɛ da yɛbɛdi akyiri yɛnyɛ ma ma Grace fine yɛnyɛ ma Grace nti mo ne yɛnkɔ abɔnkye asɛm a wɔkeka me deɛ mmoro me so. Hello ma Grace na hɔ ya. Hello ma Grace. Hello. Hello ma Grace. Hello ma Grace wo se wo nka asɛm bia. Hello. Ma Grace ma hɛ. Hello ma Grace. Hello. Na ɛno deɛ sɛ nkurɔfoɔ kɔɔkyi no wakyire hɔ sɛ ma ɔnkasa ma ɔnkasa, but ɛbɛyɛ better Oh, yes. sɛ maame Grace wobɛkasa. Wobɛkasa. Maame asɛm a wɔka no yɛnkasa yɛ nokorɛ. Ɔba a ɔno no sɛ dementia o, sɛ bipolar o, ɛna akye no no ne nsɛm a wɔkeka no yɛnkasa yɛ nokorɛ, enti ɛbɛyɛ better sɛ wo ne yɛbɛkasa ne yɛhunu asɛm no ne naduagu berɛ ne yɛfadeɛ nyinaa yɛmfa nipa firi na ha ne Casablanca deɛ kwan nwa. Menim no koraa, my lady. Maame no ni no. Oh, menim no. Enti fa wo phone. Bia maame no asɛm na ɔka no ɔboa. Ɔma no nyɛ saa koraa because my lady ɛma egu area hɔ. Wokɔ no ba bɛbɔ tu. A ɔmo titi fie akɛsɛkɛsɛ maame wei nyɛ ɔno nkɔ na onim no. Wahu. Kyade nti ne yɛfrɛ na obi ka kyerɛ wo sɛ menkasa. Menkasa bia. Menkasa deɛ ne kyɛ sɛ biribi wɔ hɔ. Oh yes. Because yɛka yɛka Ghana ha yɛtete bi. Yes. Ebe wiase ne ada akora no kɔ ada nkyi. Aye. Asɛ n'adwene mu na ɔnti ada ne kɔ ada nkyi. Yɛnsɛ no. Eti baabi a Maame Grace awowɔ no, amaame asɛm a wɔka yɛn kaa sɛ nokorɛ. Wɔde asɛm na abɛtoo so. Ɛno nti na yɛfrɛ woɔ sɛ yɛ nokorɛ. Obi gyina w'akyi sɛ nkasa, wo sɛ me koraa menkasa. Maame asɛm seesei a maame ka sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔba bi ani ne hɔ adeɛ na wobɛyɛ because adansedeɛ bi ani ho wode ne kɔma no nipa bi ani hɔ. Ɔbɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ deɛ a me so mɛyɛ deɛ mɛtumi ayɛ. Menhyira akwadaa no so maa no. Nti mede yaw ɛbɛyɛ adeɛ ama ɔno nso so. Ɔno ara na de ateetee saa de akwadaa no bɛpɛ me de ama me. Bi koraa so a saa tam no ne wɔnhu me. Na abɔ ne so. Na abɔ ne so. Abɔ ne so. Sɛ obi de adeɛ maa ne sɛ nyɛ n'akoma dwo. Because ɛdeɛ na ɛdeɛ na ɛbɛn waka sɛ wode ba ma no na ɔbɛka sɛ ɔba no awuo. Adɛn ntia? Wosusu sɛ menim n'asɛm. Menim m'asɛm. Baasa nso kɔ yɛ nyɛ hwee maame wayɛ adwuma mfie du deɛ ɔno nso wabɔ ka. Eti wɔntumi nfa koraa ne ɛmma wo sɛ wɔnni agye ne saa. Nti wɔbɔ ɔka koraa bi a maame sei ne sei na nka mahu kwan a mɛfa soɔ. Ɛnneɛ me ho koraa sɛ madi paa na mede abɛ abɛtuatua ama wo. Ɔho kɔpem sɛ mehu akwadaa no. Eti me deɛ mehu akwadaa no. Na koraa no sɛ sɛ ogyina hɔ a wohu na abɛhu no. Ɛno ne asɛm no. Wohu ne koraa wohu no. Mehu na mehu no. Wode ne ma no na koraa no wɔ sɛn? 7 months. Wohu no. Sɛ 8 months. Ɔyɛ bɛrima na ɔbaa? Ɔbaa. Mehu no. No ntwa nufoɔ koraa. Mehu no mewɔ ahyɛnso bi a ɛwɔ ne ho nti mede bɛhu no. Ahyɛnso wɔ akwaraa no ho. Mede bɛhu no. Dawud ɛba.